Yɛda Awurade ase. Wo ho yɛ paa. Oh, adom no nti. Wo hairstyle no nso so m'ani gye ho paa. Eh, aboa yi mmienu no a ɛda w'atikɔ ha no, wonim nea ɛkyerɛ? Mempɛ sɛ mehu. Ɛkyerɛ. Ɛyɛ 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 wode ɛha yɛ kwan ho. Ɛkyerɛ asoɔden. Asoɔden. Kyerɛ sɛ yɛka hwee a. Ɛnyɛ nokorɛ da. Ɛnyɛ adeɛ a wobɛtie. Ɛnyɛ nokorɛ da. Atiefoɔ nyinaa nim sɛ sɛ wopɛ ɔbaa yɛ sɛ ne ho dwo. Ɛno na Kwaku Adukum bɛka no. Abi taa na awa wo sɛ. Wode kumi asɛm na aka wɔ he. CJ. Amina. Nyamboa Kwasie da. Yes, praise. Yes. Yɛbɛhim. Adum praise. Yeah, meyɛ performing artist. Ah. Yeah, want me din. Woka multimedia kwa ne ho. Mayi me ho afiri. Obowa. Woka multimedia kwa ne ho. Nti nyame yɛ adom a kwasie da. Ye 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 wama wayɛ ho. Wama bra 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 adum praise bra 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 professor. Wama wayɛ ho. Professor na wagye na adum praise ah, t-shirt no professor Enoch Kwesi Walanyo Wallace. Wale. The only professor on radio. Kwesi na ti sɛn. Bibi abɔkɔ deɛ. Kwesi adan yɛ so bɛ puru mu nim kakra. O de o de o freestyle freestyle. Freestyle. Yeah. Nyami ye. Eju nyami ye. Nanu nyami die. Yɛnti o yɛnti. Wosiesie wo hwea ɛne mframa pa ɛne nsu sɛ ntoma duaba nyɛ ye na wagye so nyame ye nyame nso nyame ye nyame ye nyame ye nyame ye nyame ye pa yɛ brutal na asɛm tia. Nyame yɛ adom a kwasie da me se wama wayɛ wuo wama wayɛ wuo wama wayɛ wuo yɛkɔdi asa yɛkɔyi nyame ayɛ yɛkɔtontom ne din na yɛada no ase sansa nyɛ nipa nyinaa na nya no sɛdeɛ mene wanya no yɛ o Fɛdi agorɔ yi. enti ɛde opportunity no akonya ne to hɔ ma wa Fɛdi agorɔ. bra na bɛdi asa na sɛ gye wo sɛ wohu sɛ yɛtumi saa ne yɛtwa kanko na baako gyina mfinimfini wobɛhu me wɔ mu Wobɛhu me wɔ kanko nim. Abena wobɛgye wo din Kwasiada. Aww nanso mekɔdi agorɔ hyeɛ mede ntaadeɛ fɔɔ na ɛba menim sɛ me so ɛte ɛfɔ a na mesesa ɛfɔ a na mesesa. Ɛbi mpakyɛ o guest artist no ankasa ntaadeɛ dodoɔ sɛ na wɔde ba. Oh si gya ho ɛfɔ a na mesesa mese mɛsaa masa su mɛsaa masa su eti nyamboa wei so kwas edition. Yeah. Kwaa edition. Ɛna kwaafoɔ no ato nsa frɛ wɔn no nyinaa. Egya, egya, wɔn egya, gyina wɔn egya, nan so. egya, Harmonious egya. Chorale, Ah, wɔgyina ne nan so. gege. Eh, Bethel Revival Choir, Ah, wɔgyina ne nan so. mese. Cedar Mountain eh, Choir, wɔn gyina Wɔn wɔn nan gyina so. wɔn nan so. Perez Chapel Choir, Ah. The New Song, Kɔ. CT Praise, Kɔ. Voices of Triumph, Kɔ. Destiny Songs, Kɔ. Fantastic Multimedia Choir. Yeah, yeah. Multimedia choir, ɛhɔ na Yeah. mehyɛ no. Yeah. Ɛhɔ na mehyɛ no. Yeah. Nyamboa Kwasi Ada. Yeah. Ɛnɛ yɛ Wukuo da o. Yeah. Yawɔ da, Efie da, Memenda Kwasi da. Berɛ Yeah. ne kɔ. Yeah. Wontɔ wo ticket a mpakyɛw. Ɛyɛ 70 Ghana cedis. 70 Ghana cedis. Pɛ. Pɛ. Bra ne yɛnkɔdi asa. Bra na bɛhye w'ani so adeɛ. Wo dial star 714 star Star. Aha. 003 star. 3 hash. Watɔ ticket. Maame nsi so bio. Si so biem. Fa phone no na me nsi so na tɔ ticket sisi a. Tɔ no sese ya. Dial star 714 star. 003 star. 3 hash. But when we are wɔn ati kɔ mia green so ne sum n'ati kɔ nti no watɔ wotɔ baako a 70 Ghana mmienu yɛ 140 ɛyɛ saa. Tɔ bɛyɛ five na fa teacher ma wɔn abusuafoɔ ne wɔn namfofoɔ. Nsɔresɔre ahodoɔ no nso a yɛto nsa wɔn kɔ afoɔ no ba nyinaa no wokɔ hɔ nso abɛnya tikit atɔ. Bato na tota tikit wɔ hɔ wobɛnya bi atɔ. Wobɛnya bi atɔ. Ma yɛbobɔ hɔ no nyinaa bi a na obi nenam saa area so no na. Yɛmobɔ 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 baabi a wobɛnya tikit no bi atɔ no. Saa saa ɛyɛ very necessary ɛsan sɛ ɛbrɛ so na yɛkɔyi nyame a yɛakɔda nyame ase a ɛwɔ sɛ wɔn nso tumi ba bi na ɛyɛ fɛfɛɛfɛ. Oh CJ. Ade no ayɛ afa m'ani so. But ɛkwan biara so mɛhu. Ɛhɛn. Mɛhu na yɛabobɔ so de ama wo. Na afei woahunu baabi a bɛnya ticket no bi atɔ. Nti ansa na mɛsɔre ha no, mɛdi saa adwuma no pɛpɛpɛ. Nti CJ, ma menkɔ m'ani but yɛnhyia Nyamboa Kwasiada. Kwasiada. Ɛɛ, yɛnhyia Kwasiada. Yɛbɛto nnwom Ɛɛ, yɛbɛto nnwom. papapapapapapapaapa. CJ deɛ megye wo di. Megye wo di. Wogye me di Megye ɔ? wo di. Sɛdeɛ Wale ama yɛ freestyle, CJ ma yɛ freestyle na memfa nhwɛ me me Ɛnwom me bɛɛ koraa na. locations. Oh, nnwom no CJ nyinaa yere ba. ho yere ho yere ho. Oh. Hwehwɛ bi bra hwehwɛ bi bra. Yeah. Ɛba. Eh, aba. Aba yɛnkɔ, sigya aba yɛnkɔ. Nti wei no yɛ asɛ deɛ yɛde prapra kwan mu ama Onyambo Akwasiada no. Sigya voice ne deɛ yɛn nti mimi no, because me deɛ no ayɛ lɔgɔlegi ne nti memɛhyɛ akyire hɔ wahu toto a na mede nam aseɛ bɔkɔɔ. Ɛnora Ah. ɛnɛ ne ɔkyena Ɔ wote sɛnea wote ara e na wo nsakyera deɛ nyinaa yɛ koto sɔre o. Sigya no sigya wawie. Okay. Fɛnsi a, sɛ meka kyerɛ sɛ nnwom ne ba pɛ mɛhunu ma wo. Mekɔsrɛ saa neam tu sesi a. Wokɔserɛ meda ase. Nti sigye baabi a bɛnya ticket no bi atɔ ni woba Joy FM hanom a, ebi wɔ ha, ɛna Vivo Airport Shell ɛhɔ nso wobɛnya bi atɔ ɛwɔ hɔ. Batona Total ticket wɔ hɔ, Royal House ticket wɔ hɔ, Destiny Arena ticket ɛwɔ hɔ, Cedar Mountain ɔmo Assemblies of God ɛhɔ no nso no yɛtɔn bi wɔ hɔ, ɛna Action Chapel International asɔre dɛm hɔ no yɛde ticket akɔ a wobɛtumi atɔ bi wɔ hɔ. Parents Chapel, baabi a yɛkɔdi dwuma nankasa no, wote saa area hɔnom a wotumi kɔ hɔnom wobɛnya ticket atɔ. ICGC Christ Temple East ebi wɔ hɔ, ɛna Global Evangelical Church wobɛnya bi atɔ ɛwɔ hɔnom. Nti these areas ne nyinaa no wobɔ wura hɔnom a sigye ticket no wobɛnya bi atɔ pɛpɛɛpɛ. Na Nyame adom Akwasiada yɛahyia mu na yɛdi asa ada Nyame ase. Mepakyɛw bra, wate? Bra o sister, bra daddy, wone abusuafoɔ no nyinaa mommra na yɛn nyinaa yɛnhyia mu yɛnyi Nyame ayɛ. Sigye meda ase. Abra krataa no baako pɛ na mɛma wode atwim. Saa o. Na afei wie a wode bɛɛde mmienu bi atwim because mekɔ Takorade. Nyame nyɛ ɔkɛse. Mekɔ Takorade. Ɛneɛ na mame nti wani bɛbɔ no tɛwtɛwtɛw. Yɛnkɔ. Wohyɛ Daily Guide anim ha yi a, Dr Mahmudu Bawumia ɛyɛ vice president, ɔda ha. Ɔse ɛnam akansi a ɔmo kɔ no, nipa bi nenam na ɔmo keka nsɛm di ntorɔ to no so ne adeɛ wɔ so wɔ no ne nyina yɛ atorɔsɛm, na mmom deɛ ɔka kyɛ delegates ne nyinaa ne sɛ ɔno ne the choice a ɔbɛ make history ɛwɔ NPP amanyɔkuo no mu, ɛsan so make history ɛwɔ Ghana nyinaa. Nti no ɔse delegates no to aba ɛmfa ma no November 4th. Ɛno akyi nso no, polisifoɔ na ɛkyerɛ sɛ na moɔ no sika no ɔmode ba ɔde baeɛ no ɔmode akɔto ɔmo exhibit account mu. Ɛno no ɛwɔ Bank of Ghana yɛ a ɔmo kɔɔto na ɛbɛkyerɛ sɛdeɛ sika no kyɛ no ɛnkɔ. Ɛho asɛm ɛwɔ Daily Guide anim ha. Sɛyi yɛwura Joseph Wine Edu ɛna koko bɔdɔ ɛpanya wɔ da no, wɔno nso kyerɛ sɛ ɔmo ani sɔde hu sɛ ɔmo bɛhyɛ ama cocoa production, cocoa de dodoɔ mu sɛdeɛ ɛbɛnya no akɔ anim no ɛho adwuma ɛna wɔn ɛyɛ no dendenden no. Na sigya wonim sɛ nnora yɛse NPP office a ɛwɔ la bia truck bi akɔbɔ wura mu aku Yɛse nipa nipa baako koraa. Baako a na ɔno tɔn dɔkono ɛwɔ office n'anim hɔnom, ɛna awura baako nso ɔmo yie no kyerɛ sɛ ɔtum sɛ sister no wapira paa paa a yɛbɔ ara ne sɛ ɔbɔ adeɛ nye ne nkwa ɛmfa ma yɛn. Nti ɛno nso ho asɛm Daily Guide ɛde aba ɛwɔ ha. Wohyɛ Ghanaian Times a, tɛwtɛw no ano wɔn ɛkyerɛ sɛ World Bank ɛna abɔ Ghana aba so ɛba no sɛ yɛhwɛ ɛkwan ahodoɔ a yɛde bɛpɛ baabi a ɔmanfoɔ bɛtumi agya wɔn anan ne nkɔyɛ basabasa mfa yareɛ mmara no a wɔn kyerɛ sɛ aban no ɛrebɔ mmɔden yɛ ananu yɛ akɔrɔma kɔ bie kɛse paa ano a Ghanaian Times abɔ so. Na Akosombo Dam na wɔn bie no ne ɛho nso ɔhaw a ɛde aba no sɛ nkwadaa esua adeɛ wɔ nnua ase. Nti wohwɛ a, mfonin a ɛda ha yi, nkwadaa tete nnua ase a wɔn sua adeɛ san sɛ wɔn sukuu dɛ mu nyinaa no ɛde hɔnom adane adan ama ɔmanfoɔ mo ɛdeda. Ɛna Maame Fatima Buaka nso de na di nkɔmmɔ bebree no a ne ho asɛm wɔ ha yi. Ɔno nso ɛkyɛ sɛ aban no ɛde nhyehyɛ agu akwan so a ɔmo ɛhwɛ sɛ obi bia ne ho aka wɔn nsuo no mu no ebenya ɛyɛ deɛ wɔso wɔnya. Na aberanteɛ bi nso na da wobɔ krataa bɔ amaneɛ sɛ yɛgyele no 20 years, ɔno amu wɔ 31 years. Sɛ onim deɛ ɔyɛɛyɛ, wakɔ siesie akwadaa a wanya afe ne abosome 7. 20 years sa. Beebi wasese no na 20 years ɔbɛsa yɛ dwumaden de aka ho. Esua. Asɛm wei esiiɛ ɛwɔ Adenta mpɔtam hɔnom a ɛyɛ Madina mpo na esiiɛ asese no. Nhwehwɛmu awie a court ahyɛ so nkɔnkɔ da afiase mfeɛ 20 na ɔmfa nyɛ dwumaden ɛnka ho. Ɔyɛ? Nti sigye da ɔbɔ krataa no emu amanneɛ medeɛ.